Ghana adishimama akoko abon kokroko asichire enyina ne se otwedi ampambasa kwam yadomodo katika sia de yo waye de dada waye no ebiem wama yani kotwa ma se hwene santamu tia ede enhu adechensroma abusuafo anopa no sia aboyama adehye ne mu nyina ache amamakwa ade ba adiatumu kasafidie Ahenkan 93.3 FM ebutu amai konkoro Ghana mu a na ye apuema ntamu achem aboabo mame akua afrakoma Batampa Studios ana no pay yesi enkonya ensema odi asem twafo da roma watena kwadwo apa Kasiebo de matintim ade agu eye enkata eso ane yede mo enkyeremu ensoso enam ye ensem no edoso pa ne mom de ebedi Kasiebo mu akotene no epi ene say Ayadia sa opanyina ankane na wono anana ehye eye environment science technology and innovation jubedie ne ntotoya esuo obenfo eye kwabena frempo boaten samno kasai wono de ogusua na wo cheche ni nsemu efa eye galamse no ensoso enwontia no pai wasanso akasa na yede mu nkyeremu enso ede eba besombo na enu achi ena opanyina wono ana yemra hyebedwani de ma de hia wono mo enhia so abato empesua so ono kroya so asoyom na hwe eye adwadie ni firi dwumadwumade ntotoya eso yeso afo be de kire ho onabo Steven eye amuastika wono so wo kire mu se opanyini ba ko bi wo MPP amanyoko wo gidi yese ona tu frank ade mamadoko na beboa pa amamadoko so akoso atena ba mu na eye opanyini be asem ana wo kan yede mu enkyeremu enso ede eba na one of town abato mpesua so wonom na se badwani so akasa ade afa eye fa hudi a wasensem twerefo enso etimi enya na etimi enso eboa madwuma no ekototi eno so mu enkyeremu yede eba besom wo yebetwa eye esuo ni akobi emai so arawusem bi asi ewo US manima enam so ama anipa bese enso wonamo anka eje impo wato ananamo ye ensia do de na kofa saw hawi enso ede aba emu enkyeremu anopai waso ebete wei ene ensam awodo a egu apono so ensam twafo de ayere me pampe se memeba ba mu enso enfama se de beya oso behu de ekoso ewo eye oman yi emu wodi anopai obeya ne se obedi na chi ewo eye abefo 10 times so Facebook live eye Ahenkan 93.3 FM wo eye YouTube so ma refi ese won so course won so abehu se yeja yedi ahim ewo so a no so eye Ahenkan 93.3 FM pacho wadru YouTube yi atwere kokko na wo no subscribe o ye ne sabe pepa de etieng na ne se wabeka busuako no eboawo am yadwumadi awodo aye di wo kasafidie so nyina no so no utimi nyankaibo ewo fidie no so na so watima behwe de atwagu enso ewo fidie mu hanomo abusuafo ano pay okenkani ayemme adwen pa hene Kofi mensa adwene papa na papa enti wanimu kan afe ensam no abusuafo ni chechiremu ne baba mu ensoso eni yesen samno ase ade amawana ayade se yedo efrim ewo eya amanyosem ensoso emu na osoafo a wono ana epepenyi wo osoafo abede kire emum a wono ana hwedwade ni firi dwumadwumade ntoto ya eso ono kroya mede wo kwa asante mantamu namde wo bowuram ewo eye enhia so abato mpesua so a wono ene yo emrasebedwani ade ema wone mo eye onimanyamfo eye Steven amuastika wọ́n nsẹ́m ọdún ọdún àtúndà ẹ̀kyerẹ́ mu sẹ́ wọ́n hwẹ́ ẹ̀yẹ ọ̀soro kòkòkò amanyɔkuo no mu mẹ̀kyerẹ́ New Patriotic Party MPP mu na ọpẹ sẹ́ uyi obi a ọ̀no bẹ̀tìmí ahwẹ́ aboa ama MPP amanyɔkuo ni suade hunu ẹ̀yẹsi ọma ni sẹ́ sí yẹ de ẹ̀yẹ ọman no ẹ̀hyẹ amanyɔkuo bi ẹ̀nsa ẹ̀mfie ẹ̀nwọ̀twe no ẹ̀bẹ̀tìmí ẹ̀nso ayi afiri hɔ na ama MPP atimi atoa so abu ọman no enso dia na ochem sa eye Dr. Alhaji Mamudu Baumia ochem sa papa no sabsabe mpeduasa o hwe ni nimdie ene na hoɔden ene obo ade sabio ni nyansa wode atom na achese esopa na o hwe na ho fama so ene boa wode eboa ewo MPP amanyɔkuo no ma eye na nadan kwa kufa da amanyo amamuo krampo asibi aya akono na achese bibia de pefe se Dr. Alhaji Mamudu Baumia se MPP amanyɔkuo no tu ahene yesi ahene omuom enya agi no etum se o metoa so no mo adwuma emfama o makoko Ghana
na ogire se obeboa papa amomai enso atimi akọ eye nanim wose ewom saade se ye kamami nkabi adidie de eto amanyoko ne hyehyɛ no wose obia wa akonya ene ono no kora owura Steven Amos tikeke se ono kora qualify a wose ozisi as watiasim ese wopese ono so etu franka de amanyoko na wo ho akonya pa na so so no ade de ye wose de sebetoto no ade bu on me de yiri usisi a wuntumi wose wo hwɛ na de obetumi no wo hwɛ na oboa ama yesuso yetimi edema no enu ti ne wo kyerɛ mu sɛ wo hwɛ wono mu amani abere ene owura alankwadwo kyerɛ matemo ene eye owura boache jako Francis Adenimo ene eye onumanyafo Eric Sachimu a wo kyerɛ sɛ wono mu nyina sefata sɛ wo mu nyina epre adidie no aba beto no na so no de eka wono ko ade aka wei ma ye nye ndede bia kwa sika ye ho bia ye ni tweka bia kwa sesika bia Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia Ghana man panyine abedekire ya omo emfa tumi no fama no na wotu franka fama MPP amanyoko na wose wotu franka ne pe enwotwe no emubuo no eye fode. We them support to Bawumia. We are not winning. We all come back together and work and build the needed coalition and make sure that the most important factor in 2024 and internal game we are growing here. You will be audition. One man you be play setting key vital role in lifting the MPP, in sustaining the strength of the MPP, and making sure the MPP progresses. Until Sanya Manadi, OBI would do better. Ghana Hano, NDC MPP, and this a conservatives label. Our more proper data, you can't lie, and that is why you work as a team. We are Kaboma. They derive the needed results about organization. Into Abane Yakon, Adi Amen Pay Kasa, Tia Ukasa Tia, Oma Banubi, where you're a caliber of people that almost will make you amazed. Obia on the strength, Obia in the Pakasi. Look at MPP. Even Ghana, we are blessed. Look at NDC, we are blessed. Great people from NDC, from MPP. I thought that individual Nancy Trenan Tokwe Yania Timidiano, and then build woman. Media Bawumia. That's my choice. I got to Abania missing way more than a crowd. Tinyango Pokasebia, Honorable Kejapon and Beba, and that's Honorable Alanchemati and that's a we all come together and work. Ahenkan FM. And yeah, Wheezy, also Canadian, we are in the choices. And Tiano Pay, Oswafo Abede Chira, or non as you get any free Juma to Eswo. Deputy Minister of Trade and Industry, on Ukraine, I'm Lashebe Jenny Dimadisho Munshia, so Abaton Pesuaso. Asante Mantemu, Munyanfo, Steven Amos, the catcher, we say. Ono de Dr. Bawumia Chidom na wobo said ye beye beboa ama manyoko nso etimi akona nim na nyina mu no omunya eyi obi foforo kora so a eno enye de wopa wose anya abanisa omunyina beba na omaka bom enso abonachi doma se onipa koro no wapre tumi no de ama eye MPP amanyoko no etiwei enso so ene de wo amanyosem anopai yama waso atie na mayemfiri eye amanyosem ne afia ni enso enkyere mu ewo eye amramo adwuma no ekoso ewo makonko ganam yanom a ebimu emfa eye kwan pa eso mekire galamsey no anase potokasem illegal mining no ayade se ho nsam de sem no kase atoato se pa ewo omakonko ganam yanade amano akwa henya mu ni nyina no eye obenfo eye frimpon boaten ankane no eye osoafo no na hwe environment science technology and eye innovation so na ni nyina no ene se opanyini wotwetwere nkata bia ni nyina no enso so eye nhwehwemu a woye eye edefa eye wonoma eja galamsey wo mu bumbo bubomu a owie ya no ana odekoma eye mampanyin na nadankwa agufado odekwa se eja kwakramfo na ni akire na wonoma mo enhwe emwa magalamsey ntimi ntuase no sa so twa bi ho no ma yemfefa ma ho no se de be ya de suade enso ede ama eye enchirima na sensanda ho ede ama enchirima se Ghana de oba na onim na ye wadwe so de galamse be se ensase yensuo no obo ade ne mapa won sase no so de a ene ye nchima akora waso be ye hyehye na so report yi kodi eye mampanyini ho no mi ene dawo ne futuro bona mampanyini kan ho hwe ene se edide edima akwakopie montene so a ene nkrofo din apiepiem anya de ketwa omo so eguso mu yi yo ho anu a na no ena ene eye na watu awie mu ayade se obenfo bekasa ye na prof kwabena frempo boate bekasa no kire mu se obese woteche no ma bi mu ma emuda o magana fo te ase wasese yakase community mining na community mining no eno no said anya galamsey saade na so hwe saide ni dwumadie ne ntoto ye tie na aka ya akwa akose
pa na so no ochese community mining no nia aban no amantiase anase aban no agiatum no ama ayetumi krata ase yemfa nkoye no se no wose okwakoye a ye chimo tenase na wa udi animu no ya kirekirewo se galamse na adase adwuma na okwakoye no se uye wi a wose yensa ase no osakatakata so yensuo no aniko se ohwe na wo sen no se won atiema wade suade ade fa aye adwuma na okwakoye no ho se de beya wo so behu se de beya adwuma ade afa na nso krampo no eya na aban na ni di akire pa ento we wadwen se obeye niema biara ebe ha dwene biara na yetimi krampo etwewaso ento ochem se community man no nani so eno no na ochem se we galamse no so a eno no ehun so wo hode na so no eyade se nkrofo a community man no mo no ebi mo no mo nkwaji nim dia no ye nim dia no omo se da nkwaji dia ni na ni amo mutumi krata eto omo so kwa adwuma no mo ye ni biara saa eno so timi kofo hawa ene ye ko aye hunu se galamse de ba no eno so etimi de ba yentie eye prof nsem odi tu dwane bi ye di omo ko checho omo se de besi aye ni nyina enti alternative livelihood no so no ba ye wo ye alternative livelihood na so ye ni ye na nipa no a wo ka se won ko ho no obonye sika se nu galamse de no kra e be be na kakra no je se otuma ka se wo jai community man no enkofo antiase community man no na de chere se yo bia eno obonye sika akoto concession enti minas community wo bia na for block at area o modom sa toso eni eni o mhye se nka bebe o sa toso no yenye na wa woni sika no apso mine no ye register o munyina ko ye mine no ho sustainably na community no bia benya bia free se ebia nsuo na mo de bayo se mo bia mbeso de bo bia se ebe se asase ni nyina no na obi anya bia free ye se lipo ba ko okoyi concession na je se ko se no wo ye san so a you can control them and them how to mine sustainably. That was the concept. Yes, I idea that if you go sasa so na you twam na nsuo ko gumnia ye gya hwako there be wey aye obenfo kwabena frempon boaten ankane oswafo a no enana wo hwe environment science technology and innovation jumedie ntotoye eso na ne kasaye no wode bi etoa so na o kyerem so se galamse no so obese o kyerem kakra o se galamse no so ene se enkrofo afa kwoti kwa so no mo de omo ye omo so omani ate se aye aboatatia no eno enti omfa kwoti kwa so wabra omuni ayetumi krata engine mdie bia no omo akasa de omo pe no omo de akwakosi followers wo na ne asem no egaze omutu no omutu no de ne de utimu se omususu no omutiri poni nyina no yesai asase no ne akwakopɛ de ye hwehwɛ wo se no ani ade ba akoso agalamse no eno SB etie ne no nsusu aso no sonko kokora che community mining no eno nti na ya na aban no so na ni abre a opese eno wo hwɛ na osi ano ekwan bini wo ho a mimi ko bini money side obi wo ho wo siesie ho odua kube odua be odua nyima nyina siesie ho kama eno sa no wo ye small scale miner de galamse ho chese galamse de illegal mining memu na galamse no ye obi a wo ye illegal mining obi a only license na wo akwa mining otutu asase so no gya ho. Let me tell you, we define illegality. I don't use the term galamse but illegality na ye kan illegality so there if I can share for kwa so bit my illegal mining e bi dey him say obetutu only license na ko ye mining no obetutu asase no na won kata so and now say obe mining a ben river no and now say wako gensuo no no tututu aye mining wo and now say obe mining wo akire nemo insufie no pia begu river no na de ko obe so heavy metal dangerous metal foreigners are omo ye small scale mining illegal so who say Chinese be obe where it is illegal. Adeshimama ene a wuti ye wono ana ankane na oye oswafo ano ana hwe environment science technology and innovation jubedie ne ntotoye eso obenfo kwabena frempon boaten ana no pay wono so wo kyerɛkyerɛ ye nuoma emu osade be ya ni nyina no aye ekwan a ye hwase ye betimi afaso aboa ama galamse a kyese eto se wo maimo no ye betimi enso atu eye ase ana adeshimama wote ye no na ma yankoye nanim ewo eye ensem foforo enso emu ani ehwe ensem twerefo yadwuma sade sibi enso eko na emrase bejani de ma de shomwo eye Northtown abato empesua so no kro ya ni okọ mra sebedwafi a eja odi titima pa ewo eye foreign affairs committee no enso so MASO onimanyamfo eye Samuel Okrijeto Abrakwa wode atodwa echirim se ohwe eye ensemtwere adwuma no ewo nana adodankwa akufu ado ne Dr. Alhaji Babudu Baumia MPP aban mu a
wɔkyerɛ sɛ enkoye kura wohunu sɛ ɛyɛ nsɛmtwerɛfo ankasa titiro ba ne yɛfa ho di a ɛyɛ adeɛ sɛ akɔyɛ bibia hɔ ne mo na ɛno ɛna wɔbɔ aban kɔkɔ sɛ aban sɔre waka na wɔnhwɛ ɛsɛ nsɛmtwerɛfo deɛ ɛfrɛ ne sɛ ɛyɛ press freedom no yɛnsa bɛka ne sɛ deɛ tie na ɛsi bi ɛfata san sɛ wobɛte yɛ so nsɛmtwerɛni bi yɛ pa n'ani so na nsia akɔpiem ɛwɔ ɛyɛ dabɔn a ɛwɔ nom nsɛmtwerɛni bi wɔte ɛyɛ kasavidie ho anaasɛ wɔte studio kasa sɛ yɛ wɔte n'ani so da tuto tita yɛ papa ne tantan so akyɛ sɛ ne nyinaa ne yɛ adeɛ a ɛha adwena no koraa deɛ sɛ yɛ ndc ɔmo ankasa nipa nti afutu sɛm yi ɛkɔ deɛ ama sɛ ɔpanyini yɛ nano pɛ yi ɛne wɔkyerɛ mu sɛ ɛno koraa te kɔda a wotumi sɛ nsɛmtwerɛfoɔ yɛboro bi no mu paa ebi mu so koraa so hɔ no mu atumi sɛ yɛtetoam hunahuna wɔ ne mo asɛm bi wɔ no mu a ɛdi ka paa nanso wɔne hwan kɔka wobɛka wie ne afrɛw yɛsɛbra hwan police station hwan cid hwan bni na kyɛ sɛ yɛde tataw saa ɛno ne ɔwura ɛyɛ samuel okrujato ablako kyerɛ mu sɛ dabi sɛdeɛ nɔɔma se bi ɛkɔnsa aban no anhwɛ na wafa ne nansi fam na wammɔ nsɛmtwerɛfoɔ ho ɛban yɛbɛduru baabi no wanhwɛ yɛ na kyɛ sɛ bɛha adwene wɔ sɛ sɛ wode toto berɛ bi a ɛtwam kɔɔtumi sɛ nsɛmtwerɛfoɔ ɛba no ɛyɛ yɛdwumadie wɔ makoko ghana mu anom a na kyɛ sɛ bibima nyinaa no na yɛadeɛ sɛ yɛdi mu titima paa ne yɛbɔ yɛ ho mmɔden paa ɛba no ɛyɛ press freedom na nanso so ɔkyerɛ mu sɛ wɔaberɛ a ɛyɛ mpp amanyɔkɔ yi firi aseɛ so ɔmba bɛso ma ɛyɛ ɔman no mu na ɔmabu ɔman no pɛ ɛnneɔma gye nsɛmu nsɛmtwerɛfoɔ ɛyɛm hyehye wɔ mo saa motumi nyɛ ɔmo fa hodie nkasa sɛdeɛ ɔmpɛ so ɔmo kasa wɔkyerɛ sɛ ne nyinaa no yɛ nneɔma bi a kyerɛ sɛ ɛha adwene a ɛwɔ sɛ aban no ma n'ani ɛnso ɛkɔ ɛyɛ ɛho nomonyamfoɔ okurugyato abrakwa. Well, not too long ago, we were ranked the best in Africa when it comes to press freedom. And we have been celebrated. Many countries have been asked to emulate our example. So if in recent years we see that there is a decline, we must all be worried. This is a matter that the government must take ultimate responsibility. That has always been the case. Other presidents have been in charge. If we do well, they take credit. They themselves are in a hurry to put it in their major speeches and to take all the plaudits that come with it. They bask in it. The same way, when it's negative, there has to be a very sincere attitude that takes responsibility and that puts steps in place, most importantly, to remedy the situation. If you do the analysis over the period, clearly this is the worst performance in 18 years. Since 2005, we have not scored this level. 62, we've slipped more than 30 places. We are doing worse than countries that used to look up to us not too long ago. Opanyine a wote ne nkan wono na yemra hyebe dwane di made hia wonom ewo North Tongue abato mpesua so onimonyamfo Samuel Okrujato Ablakwa ana no pay abusuafo no so gusu a okasa ya tuafo yi na ne nkasa no de odi so biem ana wo kyerɛ mu se wohwɛ enen samtwerɛfo se kɔbase yaso omofa ahudie ehihim a ono ɔyɛ amanyoni nanso onyi ne hu mfirim ogide se amanyɔfo ka hu bi pa esan se enei amanyɔfo no totoɔ na no agya kasafidie ne kasafogini ane ɛyɛ de obonka ta awudu yi omunyina bi no omafa samtwerɛfo eto samtwerɛ ni utim sɛ ebi wodom agya wakwaje nteteɛ paa wɔ sɛ ugina ɛyɛ mfimfini na nka agya asɛmba a woka ne sɛdeɛ sɛ ne fata nanso nipa ɔyɛ n'adwuma ɔyɛ amanyɔni nti wobɛdɛ aka ne sɛdeɛ wɔ sɛ woka no to woka no de wadere wode wadere adwuma nso bɛka sɛ na obi hyɛ wo ɛne agya ayɛ wogya ayɛ nso akɔtera fie sika nso ne kurom waso bɛyɛ se paa ɛnti wɔkyerɛ mu sɛ mpanyimfoɔ kyekyedoɔ ne ane akukudafoɔ a wɔmo ɔman mu ɛnso ɛnhwɛ so ɔmde nneɛma pa bɛgu akwan so na sɛdeɛ bɛyɛ asɛmtwerɛfoɔ yɛbɛtumi abɔ ɔmo ho ɛban. He also say that the political actors, a lot of the incidents that I see here, most of the perpetrators are politicians, and we have to identify all of these persons and take action. I want to see, for example, statement that is put out at the very top by the president, because we know he understands this issue. Okay. Let us say that the president himself should speak to this, because this decline is the worst decline. He should say that clearly there is the need for urgent reform. He is going to convene a meeting with the National Media Commission, because I think the National Media Commission too has been too docile, to be very, very sincere with you. Because if you look at chapter 12 of the Constitution, they've been given so much power. They are not expressing that power. They are not exercising. So they should have a meeting, call all stakeholders, get the heads of all of these security agencies who are the center of the violation, Minister for the Interior, Minister for Defense, the National Security Minister, that National Security Enclave. They have been the worst perpetrators. Abusuafo eni eyemra hyebe dwane de made hyom won of town abato empesua so nimonyamfo
Samuel Okujato Abrakwa ana no pay adeshimama wate ne nka enso eno na ma menhwai na mefa amanfo trimpo baako mienu miensa a wonom ede aba emfa nto Kasiebo no so emfa ma mewia mede wakọ eye obi emman so na afe yakọ amadwumadi edi won so aba beto aso ede ama na nwan so die akwa we pa you yate abusafo de babi ko bani mansa ma me ko bani mansa na ma yakọ eye obi man so eye US man no enso so emu na okiremu se ohwe eye US man na miaya atese no enso eben eye Mexico wonomo enso so ahye so US ni Mexico ahye so a eno eye Brownsville na okiremu se de akoso ehonum ene se eye ohyenkani bi ede eye ne hyɛn atimi akwakotwi ede afa eye nipakuo bi ɛso a enam so amasisi amno ekase wo kyem se nipa mako enso wɔn mu nyina atimi enso ato ananum ɛwɔ ye ensiado a agye kura no wɔn so entimi ankabie na okyerem se wei ayare hosɛm a kyese eno enso esiye ene enra bese enyumremu ono nwotwe empa mu na wo kyerem se eyesa ohawi anasa amanie enso etimi esiya wo kyem se hadwiri ye pa na okyese semno ekase emu mako eye ensia wonom so epra eye pra emu eye den enam so ama wonom ade wonom so akwaya sabia seja oye wonom mo hwapomde ensam so omo enam sebi kafra cho munim die so enso so metimi so age wonom enso enkwa kyese no so okyem se ambambo foru guso mo eye do betimi bia na okyem se yabre wosem enam so ama wo kyerem se sisiam no kasa die eye odrover ni anaso ohyenkani a na wotwi eye saa ehyen na akofa hawi ede aba no apolice so mo sa aso ne preach se kuyan esiam no kasa yi wonom ehwe so mo de ne kwako gina eye amamra no ano die ntia ekoba ya nei watimi enso so ede ehyen akotwi ede afa enipadom eso a ama emu makomako enso ato anam wansi ado a emu nsia so wonom eprepra no omra na omechirechirem na sede beya yenhwe na yemfa eye sabio sede asem no bieda yemfa ntopoti na yempa atentre ne fama wonom so asebisem pedua so hawi enso ato eye wonem ntabusuafo de asie enso so ewo eye US man no enso so emu ayedemu enchiremu ede abo ene anopai no enso eno no na chese we yare hosem pa yare hosem ya semu be ni dai na abusuafo we eye happy birthday kase ana eko ediama eye Jerry Buahene Jerry Buahene champon ono ewo eye Anyima Memorial Academy wana wo so gentete ho ti Jerry ene your birthday ti happy birthday kase enko emfa emma na obo ade twedi ampo basa kwam yadomodo kanti kase ade yo no wonhyira moroso se de beya sebisebi obenyini abeye panyini pa nimdie ene nyansa onfandom se tam na ni beye omamba pa we efre general manager ewo Ahenkan 93.3 FM general manager Apuzo no wose ene Jerry Buahene birthday kese pa etinyakopon onhyirawo na onyawo kese ene anope abusuafo hana brama kwan ama anopa no nsia akan Kasiebo ayede ebesomwo ewo Ahenkan 93.3 FM so no yede ne nyina enso ebesie na dwumedia oto di se mache babetoa so enso ede amawo aseda enko emfama aboafo Billyman technician ono kura so sa hwe ya oboaye esanso de ko Facebook live and YouTube live yedana se bebre anapa kenkani me adwen pa hene Kofi mensa adwene papa na papa endi wanim kan Kasiebo na si mesi a chia mu pi memamumo ne